Me mamunyina, praise the Lord, praise the Lord. Benem sa wajem so say hallelujah. Me mausida for cry. Aya makwa odifo sidani ebrebia ne odifo a nyame soma ne wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebaye ebeje ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti sida beremunie Awurade Nyankopɔn soma me sememra sani difo na mefa ehintasem ema ni menyina adenti ana petwo yare aware. Hallelujah. Amen. Nyameba nyamede share edanu bresu ya wafamba masida awa jumeyesu. Ora for edwenti awa ikame wona yetu meyesu tukunya ko ensa. Kristo omadi asida nyango nyama ubini edwe yesu. Sawa boya hubai na wafanya yesu ufana pa misisi se. Eri ya busuna ni yefu ya tinsu ya sedi ya kasengo nyama enkawu. Amen. Wamkaye kuja tumeyesu kutosa. Everybody want to me no what the any to me any to me my dance here my asenka or chian for any actually so when you come here in Asia August there I was saying so what the one is my own one is Amen. And when you me any dear to me and Casa for and I anarchy and a day and I need them so many to me. But then it took a cassia actually no ama yankwana zukayena adekasia waya ma yentimi kanyanu ntu se ebe meru ade kwaje ekuru aneso na ya pama kasa oyo nyankopon wana ni na chi obi ni wana ne se anadi do nyame ache ne nkwano awe ne kraso no de na hwe na difiri ne fiba so ma ne ho amasem no onka ye ho ne yemfa ni munyam so ema Kristo onka ye ho ne ye pages of Awurade esan sa ono no de ye kɔ no de ye mba wa hwe ye difiri ne fiba so ma ye ho amasem ye da ti se wo wufo na ye kraso we ti se o krati asefo dia ene anadi ese ni asika ne ye tonto na wo se ne mo ba de nyankopon oni ye na didu ye no yo no kwafo nyankopon se ade na bibi de no a won to me anadi woni ye na didu ye bibi a wo so ya wutie ye ne ye nkamo na ye peja Awurade ye so we no na ye ne kase tan se wo ye Awurade na nimbi na chi obi ni won ne savie wa na tonto Jesus ya vadi ya badosa enana di wo yo no kwafo nyankopon na nimbi na chi odon na ma sapa so ni asase no hu se asase so ye sakasaka ni nwuru na esumutu pronality waka se enye han na ye han ye nyankopon no aye han nyankopon ono waka sa wo bi ntumi nkabi wo ye sabra sisafo adinye na sutufo eni asafo Awurade ye wo na tontomo oh ni na jinu ye Jesus se pani yapo rika payanda da blosa ani munya yiri Kristo ye show ni kompani munya ye wo na tontomo ye wo na sani dia de munya ye wo na peje Awurade oya no kwafo nyakopo enye ni payi na na nya ni sadi ye oh ya ti ase ya na to na mu Jesus oh Lord we thank you Lord Jesus Sanya maya ya enanadi yo nyamina dumo etia sidaba enfama ye nyamino anadi sanya ya yo nyamina dumo ananadi Sinaba, cry so. If I'm
Everybody,
What the Marima? What Kofwe? Oh, no, yes, sir. And I do Yamawamo. Why you Yama? I am Yama. Yanawase. What the Marima? Yes, Sabrama. Jesus. Yes, I would go back to now. Yes, I would go back to now. Who you Yami? Yandima Yanda. Levalia Papa Yanda. Valekade. Yes, Lord. Yes, I would go back to now. Oh, Jesus. Yeti Mumaya Mono say. Mama Yanda. Anadi. Unto Nyumaye.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yadia di bina ma Kristo. Yadia mo fo yina ya dwen kroya wona prokoto sare. Wo yo tiase fo Nyankopon. Ani mi dia ni dia tumi shira. Aya wo Kristo wo dia. Ya ma wa mo ya tonfo mo. Wa wa din ko ni mo semia so. Ani mi Nyankopon. Au ti fo yina kan amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ebia wo bia odofo enen yumre Awurade enhyira wo. Awurade Nyankopon no kese se oni abom ne ya pagya no. Ebre yi de nyame akoa nyame somafo aye krado se odo Nyankopon asem bebre ye. Dabi ameka se Awurade de na bedom ye yenso ni mu yo. Na wie ye bre mu nkrofo bi se ye nyame nkrofo mo ho na. Papa yi odifo, papa yi komsheni, papa yi di djuma e wotumi so. Onyame ama na moden ono ankasa ye kyerɛkyerɛfo wɔsa kasa e wotumi so ebre yi mu ɔwa ha sɛ ɔnam Awurade tumi so de na asɛm bɛbrɛw ne din ne Bishop Albert Saki Kwapon ebre bɛkɔ ya papa nkyɛn ne ama na kwaba Bishop yɛmɔ wa kwaba Ɔsɔfo mejo so eburu yɛgya papa yɛ na mopo mo te sɛn ma memfa saa kwanya so na menkyia sida awa ahwɛfoɔ ɛne sida awa atiefoɔ yɛma mo nyinaa dwo ɛwɔ baabi bi a mohwɛ yɛn na motie yɛn efiri Nyankopɔn hyira mo pii sɛ mmere bi a mosɛe mo mmere ɛne mo adagyeɛ na mode follow sida awa dwumadie Nyankopɔn nhyira mo dwumadie efiri dwoada ekosi fiada na yɛde brɛ mo na yɛne mo sɔre Nyankopɔn asɛm wie a yɛne mo kyɛ otumfo Nyankopɔn asɛm yewi a yagyina so na ya abompae enti sabre de fa phone no na fro obi na obi so mfro obi na kan kyerɛ ne sɛ sida awa brenedo onyame somafo no onyame akoa no nyame tifo no ɔne ne tim ne nyinaa yɛ krado ofie ha na wabɔ na pabre so sɛ nyame bɛyɛ nyame na menu mienu so yɛ nyame ma Bible say wɔn ɔhwehwɛ Awurade bia ohu wɔn enti mmra menu mienu yɛ twɛn Awurade yebehu na nimonyam ɛyɛ fa smartphone no na like some page no na share link no ɛma afoforo nso so ɛnhwɛ bi na wɔntie bi na mmere bia me ka kyerɛ wo sɛ Daniel chapter 12 verse 3 no ɔse na badwema no bɛhyerɛn wɔn a ɔtimi dan nipa pii kɔtere ne mu no ɔbɛhyerɛn sɛ daa pɛm nsoroma enti wo share link no na obi tie nyame asɛm na ɔsakyerɛ wo a wo share link no ona watwen saa okra no ama Awurade enti aketua bia wɔ hɔ a wo a wo share link no wo na otufo Nyankopɔn ɔde bɛma wo de ɛtɔ so mienu a yɛnhwɛ no so sɛ sida awa no enye TV anase radio program kweke na embom eye program anyame tumi ne na hoɔden di akyire a adanse ahodoɔ edi akyire nam so ye bietete fo na ya mutie bi to da ye bo sida awa adanse no a utie bi ye bo adanse no hu de Awurade ɔyɛ sɛne bɛyɛ a ye behu Nyankopɔn ni munyam ne tia ɛno nti ye ba fidie so a ya catch us baby be a Yesu kan adwensa kyerɛ asɛm baby a Yesu kan ɔsoro ahine no asɛm papa bia owie ye no wɔn a ɔhaw ne amane da wɔn so no Yesu agi wɔn firi ɔhaw mu ɔsabi yadeɛ ɔgibi firi bronsam empo twere mu ɛma ɔpai fa ho de ma wo ti sida awasa na onyame tumi di akyire enti ye ba ye se ye wunsuo ready ebia enne nkwa na wabɛhyia space ne so ana wutie ye wo radio fa nsuo se wo TV radio no ho ana so wo documents bia ye no ready na ya de osom no bekɔ wie ya ye bɛbɔ so mpae na mpae na ye bogu so no nyame nam ne dom so ne na hoɔden so ɛma adanse no ɛyɛ pii obi so ɔyare yare adi ne nya obo ne yare kro mfie du mfie nson mfie nwɔtwe mfie eduono 20 years nyina wom obo o say 3 years 4 years 5 years yare ba no so ye ba sida awai hire nsuo no so onom ye yade no ekɔ yade na tu akɔ obi sɛ ne ba obi si ne nua obi so ɔsi na adwuma no na kayantɔ anso nsuo na ye bɔ so mpae no sɛ ye dane no Yesu mogya no nsankyɛne nsuo no ɔde bi kɔpiti na adwuma no sɛ ye tɔ ne nua ma papa obi so sɛ ne ba
bronsama fa no mum ode no photo to TV radio no so ye bo so mpae no ene ne ba no waja no bone no ene ne ba no waja basabasa ne ye obi so se ndi hye bi yare ode ne photo to so samre ne di hye no ho ato obi so pagya ne phone sika bi a onsusu da ya sende amana obi ani adanse offer no sida awan ti wo so follow na won so obedi adanse sabre de yenko space no so na omo kakra aba no yentimi mo mu nyina di kakra bi a ebebo mu den ye mamba mo akwa abaso na TikTok de obosida worship center obarechi wo TikTok sabre de yenko na mani pa kakra kwaba Bishop Sida awana so ani de mu ye so Facebook no mu a ye wa Kathleen ekpe ewo ho Elizabeth Manu Nana Jesiwa Georgina Ayambele Ruth Asamoah any Ruth Asumani enso Anita Boateng Abna Safoa Ochre Grades ewo ho Jimaima Owusu Efriye Obapa Sandy and Hannah Mafo Aisha Dauda sa enso na yewo Abna Safoa Benis Japan enso ewo ho sa enso na yenua ba Nana Jesiwa enso ne esom ewo ho Anita Boateng Vivian Jesse enso ewo ho Obapa Sandy Comfort Edu omunyina ene esom na nafia enso ne yesom ewo ho nom a Facebook wo ano ayesheshe top fake abeta yame enshira me to also ewo YouTube wa Angelina Fokuo ne yesom YouTube wo Asantewa Krobia ewo so Hega Amwa Angelina Prempe Blessing Amwa Inshiraba Elizabeth Asare Mary Sam Michael Apia Kubi Portia Osei Suzy Danso Zinabu Amadu Abena Eje Rose Ajekum Patrick Osei Akoto ewoso John Asore Domfe ewoso Amwa Dokas Eni Felicia Entwiwa ewo YouTube no so ene enumre obone yesom dendenden sanso ana yebora TikTok onso so a Papa Boat ewoso Elvis any yesom Comfort Amuako any yesom Abena J any yesom California Mama Nana Oba Afia omunyina any yesom ewo TikTok no eso sabre de mo like some page no na mo share link na that's right na mo beye inshira amen ena anwumre nyame inshira opi amen se ena anwumre so do wa fidie no ato sompa wa hia yen ewo space na so nyankopon onshira amen sida awade de brewu nyina ne se ehefa na ye na gya no mo nyankopon Abraham, Isaac, ne Jacob, Nyankopon wo. That's right. The entire ebisa hwefo ne tiefo saa ne se Nyankopon wa hye ye bose ore mpaw ye na ore nyaw ye. O se ye nam ogyamu a one ye ne wo ho. Na ye nam esubonte mu so one ye ne wo ho. O se ogya no enhye ye. Esubonte ntimi mmomfa ye kra so. Na adenti na ye penso de o how na doso. Eneni pa ewudodo. Owo no doso nipa nyini nche nipa ntimi no won bre so aba nipa be bre sa ebedru se nyoma be yiye no na okọ osofo me ka se sabra fe no obi free fia fe no wabedru fio a oba be pa aduane adi bra wo bre nyina ode hwe ne ma no be yiye ama me no papa no bi adi no na papa no afrim ma me na afrim anasa yade boni bi abebo no na yetua no nyoma bebre na papa no bra obre ye no ma me no bra obre ye no wentimi ani ne bre so aba eno ne yebisa se ye Nyankopon no afa hefa yes adentina tetefo no nyini cheye adentina tetefo no di wo bre so aba na ye de ye nyini che na ye ntimi ni ye bre so aba adentia eno ne ye ba fidie so a ye bisa se ye de sa hinta sem no na ebra hwefo ni etiefo na hinta sem no ba ko ne se ye bre so yemfa nyame asem nya adwuma yesi asode ne de ye beko empaebo no ye bebo anso so nyame asem ne de yemfa nya adwuma ma owre mfi se onyame frɛ Moses no ode na asem man ode marasem dunu man so onfa nante Moses wu ye a abra ne somfo eye numba Joshua obefa baton no so onfa ne manfo
enkobo hye asase no so di asem no Onyankopɔn ka kyerɛ no o se ma mmara asem no emfiri nanum na onwene ho anopa awia ne anwumere na ohwe sene watwere no mu no so obedi so pepepe na se se odi so dia na kwan so nyina beye no cho na ebesi ne yie na ebewie ne yie na sene odi Mose achi no no so sa pepepe na obedi na chi. Wonderful. Enti osofo ye ha oni nyina ne se ye bisa se nyame di Joshua chi ana wani na chi odi na chi ama Joshua kodi nkunim Joshua ne o man nyina kodu bo hya asase ne so asase no wosa kan ye o cheye ebusua ko ni nyina obi anya ne de adenti na yen na chese yen maranwuma no mu ya ma maranwuma na firi yenum ose onipa ba nyame asem na wapoi na onkwan ewo hefa osofo mre bi anipa be po nyame asem na onipa na ne nkwa no so ate enti Matthew chapter 6 verse 33 no ose den ose yanhwehwe osoro ahenie ne tre ne kane na ode dia ka nyina ebekan ho enti ene ye bisa wo a wo hwe ye ya wotie se ene hwehwe osoro ahenie ne kane ana debi ene ye hwehwe ajapade ye hwehwe awade ye hwehwe akwantuo ye hwehwe sika ye hwehwe eye ade e ka no positions ahodo de bia to me ene ye hwehwe kane enti osofo ye benya anso so no ye nkwa no so ye nemme nkwa no swati hu enti ene ye pa generation kai wasa ye ho toye pa ye generation osofo biti ono ane ho on friend yire friend ba o kichi on fafo na friend osofo on tre krase da ne kron ketua no mo se ye nka ne kron ketua ye nananom tu hu osofo omo nante kwansira hodo na omo akọ hospitals ebi nante no akọ school osofo enne your friend say car no si fio na enkora no foro edwumayeni maame no oforo papa no ne krutu na ne yire tu na ne matu otu ne fio o nante nkokwan na akosi na edwuma mu ho twen car no air condition wom the office air condition feel good obani fie so an hall the kitchen the corridor AC enti ye penipa wo say ye nyini cha ye generation ye nante also for your generations na enuro papa ba your generation and feed the papa ba say massaging machines ahodo also for your massaging chair massaging bed and so for trekunwa no ma massaging car no also for na etrentin wompom say na be ya moja no bedu mu afro sane yie aso bisa say also for ni nyina mu no ye nyini che na che say enyini che no eni hunam nuama mu na baby ya ne say a Christopher mpo if you say Christopher de Yesu oba asase so obeka kire say okọ no akọpa baabi amaye na so wi a obese ya ba be fa ye akọ baabi okọ yesi ye pe paradise akọ ye pe heaven akọ Bible say ye hwehye ya japade e wo soro na me ye hwehye ya japade wo asase so because asase we so de o se nwommoa mwabone enkanka ne 40 ebese no anso e kamia ye se no na meka na fidikesi se e kamia ye se Christopher no nyame ma na hu se ase heaven ho no ajapade na asa enti omo ankasa pa omo de wa asa enti kwan boni o kwan bia so so nya ajapade no wa asa ye wure kuro dada ni mu nyina osofo efia wo nyina dane nsamanfo fie o eya kuro dada no ne dane esisi ho no osofo ebisa se wabusu fie no de osi ebusu fie no okọ kuro dada no nyina ebusu dane esisi osofo wa wo hwam ya wo tie me
Carnation stores akɛseɛ ɔmo a mo sisi dan no mu ne kɔlebo nyinaa okɔ baabi te sɛ osu dan no mu asisi hɔ nyinaa ɔsɔfo ɔmo a mo sisi dan no nyinaa opɛ ne wura ɔmo nyinaa wu ɔmo agya dan no hɔ kɔ oba edum kumasi edum no mu ne bantoma kɔ astan no mu ne asafo dan na asisi hɔ fa fankyere bra no mu misa sɛ efie wura no mo hɔ ɔmo yɛ nso ɔmo ntimi amfa agyapade no baako mu anko rade enti Job sɛ ho nipa bɛn ɛna ohu owu ti yɛ nyina akyi wɔ nyina yɛ nyina yɛ brɛ so yɛ nyina yɛ bɛkɔ Yesu ohwim brɛ no ɛna ɛba na adenti na ɛnɛ yɛwura fi yɛ ho na ɔsɔfoɔ ɛnɛ kwan bɔne so kwan papa so enti ɛnɛ so ɔsɔfoɔ ebi so ɔnyɛ kwan bɔne o ɔsɔfoɔ di pansa nkyi wɔ na home ahomagye ni hɔ nipa ewu nyinaa so ɔsɔfoɔ adwumaden na eku nipa onyankopɔn sɛ wabɔ nafua maako ɛnson ɔsɛ yɛmfa emu nsia ɛnyɛ adwuma na emu baako yɛmfa ahome ɛne yɛbisa sɛ ɛnɛ saa ahome no yɛtimi home ɛnɛ weekends no kora nipa brɛ kyɛn working days no nyankopɔn sɛ wabɔ anopa day any night ɔsɛ yɛmfa night ne nna na yɛmfa day no ɛnyɛ adwuma ɔsɔfo yɛbisa sɛ ɛsɛ day ni night ni nyinaa sɛ ɔmo a mowɔ Europe ni Asia no mo ɛsɛ Ghana aba yɛ adwuma ɛna adwudwuma nyina nipa na drivers crowd ɔsɔfo adwuma bebree even sɛ hairdressers ne nneɛma ɔmo a mobɔ ti nyina yɛ na 24 hours na ni nyina no bra yɛ bre nyina ɔsɔfo di ntia yɛsi yɛ pa agyapade no so a yɛnya yɛhwɛ amafo fie kama amafo ka obisa sɛ ne wura wɔ he a yɛsi wawu nyamedwuma nyina 24 hours nyamedwuma sɛ kri adai na saa na yɛtu ahohom Yesu ba Yesu timi tu ɔmo nyina hallelujah amen ewa wo hwɛ me a wo tie me chia nyame adwuma yɛfo nyina na asɔfo yere mo nyina me chia mo nyina na ɛdafo yɛ nyina me chia mo asɔfo enti yɛ generation a ɔsɔfo yɛ nyini nkyɛ yɛ na yɛanya akwanya sɛ wɔ sɛ ka yɛ nyini kyɛ na ka yɛtimi enjoy life that's right ɛna yɛ generation so a ɔsɔfo bɔne afiri efie na bɔne awura asɔre dan mu ɛna na yɛ wɔ kan mu ɛna me na asɔfo yɛ pie kakra na me ka kyerɛ mo wɔ kan mu sɛ tete no na suro wɔ nyame fie sɛ suro na firi nyame fie ama suro no mu akɔ wiase o suro sɛ ɔyɛ ne nua bi bɔne ɔbɛbɔ ne dua na emom ɔyɛ ne nua Kristo no bɔne etwa nsɛm to ne nua Kristo ni so esisi ne nua Kristo ni dia ne nua ɔno de ne firi yefum koro maame baako yɛ mma papa baako yɛ mma ɔsɔfo abusua agapade ɔmo nyina yɛ Kristofo ɔsɛ baako fo na wafa asase ne yɛsi go da pie so watɔn wafa no watenkete no de ahyɛ abusua nsa obu okura na watwutuo sɛ mo sisi obekun abusua sase abusua dan abusua nneɛma nipa fa ne nyina ne sɛ onim sɛ ne nuanom nyina yɛ Kristofo nti ɔmo nteme mo ne dua nti ɔsɔfo wafa anso saafo ne nyina edu kwase ada ɔmo tete asɔre dan mo ebi yɛ church elders ebi yɛ asɔfoɔ bi yɛ deaconesses ebi yɛ maako mpanyimfoɔ na ohu ɔmo duku ya asɔfoɔ kɔdwam hɔ wa dwam hɔ nyina wakanta hɔ dwam hɔ dwa so nyina wakanta enso du kwase ada ɔkɔ asɔre anadu memene da ɔnya kwase ada asɔre koni a ɔyɛ memene da kwanhwɛfo ni memene da kwanhwɛfo nyina mechiachia mo me ma mo nyina yɛ ɔkɔdɔ ananse fiada no ɔsɔfo ɔkɔyɛ de bɛ wafa no buta yɛ nuanom kramofo nyina me ma mo nyina salam alaikum salam ɔsɔfo enti sɛ ya ponya me asɛm ɛne na ma enti na wɔtwe nyina bosome foforo yi nsɛm a yɛyi a yɛka ho asɛm sɛ the wages of sin anase payment of sin bɔne akatua ne yɛyi nyame asɛm Romans chapter 6 verse 23
ɔse na bɔne akatua ne owuo na onyankopɔn adoma kyɛdeɛ ne daa nkwa ɔsɔfo ɛnɛ yɛfa nipa baako pɛ a ɔyɛ bɔne a ɔnyɛ so akatua ɛnɛ yɛ so yɛnya bɔne so akatua na yɛmu bebree no yɛfa ne so owuo hunam wuo anso so yɛmu bebree yɛayɛ te ase ewuo ɛna bɔne bi a yɛde di yɛ nuanom ɔsɔfo yɛme yɛtwerɛ sɛm no ma yɛnkɔ Genesis chapter 4 verse 1 to 7 na mempɛ sɛ yɛduru baabi a Cain kum ne nua Abel no nti yɛndu 7 na yɛhwɛ sɛ owuo no na di ɔhaw berɛ Cain anaasɛ ɛne bere anase kwan bɛn so na Cain nyame bufu no yɛhwɛ na Adam ne ne yere Hawa hyia muntieni yo na onyinsɛne na ɔwo Cain na ɔka sɛ Awurade adaroma manya obarima na ɔwo ne nua Abel ka ne ho na Abel yɛ odwanhwɛfoɔ ɛna Cain so yɛ okunafoɔ na ba sɛ na bi akyi no Cain de afom no ma bɛyɛ Awurade ayɛ na Abel nso de ne nwan mu makan ne wɔn a wadɔre ne bi bɛman na Awurade ani sɔ Abel ne na ayɛdeɛ no na nso Cain ne na ayɛdeɛ no deɛ n'ani ansɔ Cain ebu efu pii na omunai na Awurade bisa Cain sɛ adenti na obu afuo na wamuna yi sɛ woyɛ ni yi a anka wani mo nti ana na sɛ wanyɛ no yie nti bɔne butu ɛpono no ɔhɔ na mepɛ sɛ ɔhyɛ ne nso no enti ɛnya kuba okum Cain no okum Abel no na ma ɔhaw ba no so bɔne bebutu ne kwan ano ɛbere a de oni papa yɛ na wanyɛ sɛ unua deɛ ɔsɔfo ɔde ne mmoa na ɔyɛ ɔmo no oyi abakan ne ɔmo adɔre ɛna ɔde ma Onyankopɔn na Bible sɛ ɛso Onyankopɔn ani na Cain deɛ ne fom oyi nnuama no basa ti yɛkɔ children service no ɔmo drawing sɛ mbanchi a ne bɔde a ɛmo awiwi ho no ɛno na ɔsɔfo yɛ my book of Bible study no ma ɛno na ɔmo yi sɛ Cain na dubaeɛ na ɔde baeɛ no ɛyɛ deɛ mmoa na awiwi no awiwi ne deɛ mmoa tokuro wuwo mu no ɛno na oyi bɛbɔ afɔdeɛ nti nyame ɛne ansɔ na nyame ani ansɔ no na Cain ebu efu ne nua Abel na wamu na ne nua Abel ɛna ɔsɔfo no na ɛkɔ so ɛna obi kɔ so pɛ na ɛyɛ ne yɔnko ya ɛyɛ ne nua no ya anyame asafo mu mpo nyame ahyira obi na ɔsɛ yi nyame ayɛ wadresse hyɛ nyame anumonyam ɔbɔ afɔre ama Awurade no obi ti asɔre dɛm hɔ a na ne bo afu nipa bo kro no kasa de obi yɛ a bɔne bɛbutu ne kwan ano no ɛno pɛpɛpɛpɛ ne ɛnɛ Kristofoɔ ɔsɔfo nneɛma ɛsɛ sɛ ɔbɔ din ɛwɔ yɛ mu honam nnwuma nko a ɛnɛ yɛama kwan ama honam no ɛdan yɛ ka nti Romans chapter 8 verse 12 and 13 no ɔse ɛnyɛ honam ne yɛde ne ka na yɛatena ase ama honam no nti ɛnɛ nipa bebree ama kwan ama honam ɛdan wɔn ka ɔsɔfoɔ deɛ ne ma Abel na yɛde ne nyame ni soe deɛ na ma Cain ɔnya akatua ɛna deɛ Cain yɛ a onyame tua ne ka bɔne sɛ ɔwama bɔne eputu na kwan nti ɔsɔfo ka wanku ne nua no mpo a bɔne abebutu no kwan ɔhaw aba no so ɔso yɛ ne yie a ka w'ani mu nte ana woyɛ ne yie a na deɛ ne mu na yi wonua ne yɛ ne yie ɛne nipa bi nyɛ ne yie ɛne nipa bi bɔ abrabɔtere ne ebi de wɔn sika ahwɛ wɔn mma ebi nyɛ basabasa nyame hyerɛ bi a na nipa ani abere ɔsɔfo hwɛ sɛ ne nipa di ɔmo abɔ afɔde ama nyame adwuma nti wofi sɛ ɛkɔ afe ne fanie anopa enwumere yɛ TV so nti ɔsoro Nyankopɔn hu yɛ ne mu mpanyimfoɔ wɔn a mpanyimfoɔ akɔ ɔmo mfi akɔ animu ɔsɔfo yɛ mpɔn sompa fair service ɔmo nae maamefoɔ ne papafoɔ ebi bɛkyia yɛ wasɔre fie
say ye nemo mo baso ye ntu muda ntu fi say ahomache osoro no obon paye no mo de omo ma hye awurade nsa omo de omo dwuma hye awurade nsa anwuma nyame asɛm no mo de ye adwuma enti nyame a ohu ma nyina no ohu ade nyina no enti nyame nhyira wo na na say nyame hye ase hyira osofo mo amotuwe nyame biebie kwan bia mamo na adom no wo mo so yi hye ase dead a obi beka se mo akogye aduro Yes. Also for ye mere Galatians chapter 5 verse 19 and 21 no ni mi sese saade na say e wo nyame fie wo kristofo mu anase ni ye mo bo nu ma no ye bo so pe na ye mo mpa se urade ma ye wie kodro hom na urade nhya ye den o se na honam nnwuma no da di pefe mo ene adwaman mo enti ye bobo so baako adwaman mo efin ahohwie abosom edutuo otane akayo ahoya ebufuo apere se we chikakra won say ye wo nneoma ni bu a be den se Kristo ni beko Kristo ni bu o ye ne den se obeko boso so no onko also ye misa say ahoya no te say ebufuo no te say akayo no ete say anytime no ete say Kristo ni bo ye ne den adwaman ommo also san nneoma ne ye popo so apere ye anytime akayo person kumunya eka no nko na ye nto na ade also for central market ho da ye beto ni nua ade na nibu afu o ni nua chia no kura wo mfi da na nko adwane ye nko awo de ya na ye busua agapade kura ka wo be yesa sida makuoni Pentecost makuoni Roman makuoni Methodist makuoni wo so ye Kristo ni dwemo mo nyina na moton ade da ye to wonu ade na obu afu pese me kumenya akayo ahoya to aso kunsu papamu nitan nsabro agobone de etete sa yenum ho ana mebo mokoko sadia mebo kokoko kan no sa wona oyesa niamai enya onyankopon ahenie no hallelujah ena ye de asem ebesi ya yes dian ena ke ya onya aketua ke aketua onye ye nyina ne se bone ebebutu ne kwan pro wanye ni ye sa ana enen so nyoma ye bobo so ye bisa se nyamema ena me ne nyamema na anya o me se ye se asode ne ye beko empire bo no ye bebo anso so nyame asem ne de efanye adwuma ene wa wo tie ye ene o kasa fa the wages of sin and I say the payment of sin bone aketua bone bia nipa ye bia nyame tua wo ka yes enti aketua ne ne ekoso bebre obia ne aketua osofo nyame de man yes obi aketua ne yowu nipa ye friend say Cain osofo na aketua ne yowu ebra onyankopon kan se oboye koboni saboni ni nyama nyame kan se mu nwa wie ya o se ndia me boni no so nipa hu me obekumi ato atwere na nyame se ma me nhya won so aboabo no mpo ehu wa honche nipa boni fo twetwetiri hu kro nya ohwe enti ono na katua no anya wuo anso waye den waye sesam ni de ben koboni oye bibibia enye ye enani papi o hwame a wotie me odi bibibia ahye bolonsam odi bibibia ahye wabusu bone odi hye bibibia odi ahwe suban odana de wonyame asafo osafo hwede oye asori panyi hwede oye meko ni hwede oye ento panyame asori na enkanko anase na ofra ho se oye church officer oye osomfo osom no mu de na oye sikafam ana ni pedua no ana me ba se ma wani mra ho so na nkomobo ne wo hoi ese obra papa na otwe ne bosom nyina me na okasa fa bone a ene awura nyame asafo mu ne bone a awura kristofo fie osofo
de nipa bi de ne kru nam so de bi so de ne yere nam so de bi ne man nam so osofo ne tenant amofo nyame adom osika kakra a omanyanya japade de bi di nipa nam so no osofo aso do kwesi ada na okohwe no osole awrade a no ha na ni wosoro a obaka so obofo no gira nani enemi ba se me ba betufo se de nipa ye biara onyame hia no soka. Yes. Say in Galatians chapter 5, Galatians 6, 7 and 8. Or see the nipa guobia. O treni paka. Say the nipa ni New York. Te bosomi akawa fimu. Ne na akawa fi. Bo modern se obedi asempa. Na nyame abo ho ban. Na ye generation nipa nyini nchewo. O how no doso nipa ni wombre so aba o amane no doso osofo nyoma so etoto nipa bi ma nipa bi asofo emo hia o yakase Kristo nipa eto da bon nyoma bi a wo ye no na makwan ya beda ho na bronsama afa o mere yo so na ode abe wanya wa na wanya wo ba aboaje wa so wanya wa manya wo ba. We dear want waga safatwa so. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Amen. Give so of you. Amen. Oh, into how no amaya so suffer na koye maso na koye nyuma so ni nyina ye bone. Ene nyame ma wani mra ho so. Amen. Na sra urade so omma yokodro ho. Yo. Say na 34 no nante ye na onya home e de ma wo kra. Yami shira. Amen. Wo Yesu demo. Jeme so ofi o say amen. Amen. We ni ene efutu sama sida hour. Ye dia bra ya hwefo na ye tiefo. Say yemfa asem no nante na yenya kronkroma awrade. Na botanti awrade de ye ba asase so no etimi abam. Ye bom paye mienu enanwumre empire edika ye bo kasa awrade ene wasema ba medi asenum fo mesra bone fache awrade wasema ba media minim asenum fo na mesra se ma me wie kodro honhom na manya victim mango tobo ni no bi wa no na bomb pie fa se no bomb pie bi wa no na bomb pie open am ava pray Elizabeth Manu bomb pie Opoku Bompire, Rutas and Bompire, Gladys Orchard Bompire, Aisha Dauda Bompire, Hannah Mount Bompire, Papa Sandy Bompire, Abeta Tofik Bompire, Belis Japo Bompire, Nana Fia Bompire, Nana Jesua Bompire, Georgina, I am Billy Bombay. I shall not Mount Pablo Muyashi. I better to think about fire. I've been a Safua Bombay. I've been a Safua Bombay. Ruta Samoa Bombay. Stephen Chira Bombay. Stephen Chira Bombay.
Katene ekpe bompai. Katene ekpe bompai. Grade sochire bompai. Stephen chire bompai. Bompai. Oh, in the name of Jesus Christ. Prayer number 2. Yeah, bompai say rade. So ye mu ma ye nyina ma ye wie koduro hom ka sa awurade ma ye wie koduro hom ma ye awurade hom gu ye so se no hom gu asomafo no so no awurade ye breni awurade boa ye ma ye shema wo hom ma ye wie koduro hom ye ne ye busua ye ne ye ma bi wa no na bompa ye prayer number 2 Elizabeth Menu Bompai, Hannah Mouth Bompai, Serrade Aisha down the Bompai, Serrade, Archery Bompai, Safua Bompai, Elita Bompai, Elita Bompai, Serrade, Elita Bompai, Prince Bompai, Afro Bompai, Catherine Bompai, Obi Maiso, Obi Kurosuo, USO Bompai, Linda Bompai, USO Bompai, Elizabeth Brent Bompai, Ruta Sama Bompai, in the name of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Space in more type of amen. Prayer number 3. Also for Daya. Maybe a mitre diase, menya bera mitre diase, ewo fidike so. Diaboni be a was so bosumi mu. Ya wa diabonia also a edison so bonny ebrewo. Dia papa not so dear edison so papa ne ebre. Ya bomb pie say any evil dreams we break out. Any evil dreams we break out. Diaboni be a yaso the fire juma ho, the fire maho, ya busu ya ho, attacks be a by your muscle, by your soul, spiritual attack, physical attack, we break out, we roll back in the name of Jesus. Caserate, your body be a muscle, so you be a swan farmer, home, so me home, but a bonny furniture, yeah, a farmer home, a farmer bush, my home, my warrior home, my two myself, Messica Sam, well, yes, so demon, we break it out, we break it out. Open your mouth and break it out. Open your mouth, break it out, break it out, pray, break it out. Any evil thing, break it out. Any evil agenda, break it out. Any evil plan, break it out. Any evil thought, break it out. Any evil imagination, break it out. Any evil tongue, break it out. And no bunny, Katrama bunny, is a bunny, Tishaya bunny, upon the phone, Dia so bunny, upon the phone, Sambra, so your vampire, yes, yes, Tobiga, yes, demo, break it out, roll it back. Now, if you break it out,
out. Gladys also break it out. Abena Savoa, Gladys Ocha, Patrick break it out. Vivian Jesse break it out. Elizabeth Menu break it out. Obama Sandy break it out. Aisha Dauda break it out. Break it out. Ruta Samoa break it out. Elizabeth Menu break it out. Nana Jesua break it out. Break it out. In the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Shout, I roll back 3 times. I roll back. I roll back. I roll back. Hallelujah. Amen. Yamin shira mo mo space no so mo type. Bible says senya ugidie no ebe sa na ebe yama. And say ugidi say wa roll back ebe roll back. Amen. Ugidi say wa break it out ebe break it out. Amen. Hallelujah. Amen. So for your Matthew chapter 7 verse 7 and 8 so e dia bon pai. Nyame di onim sa o yare. Nyame nim sa wo hia sika. Into financial breakthrough. Nyame nim so hia sika so wan bisa na omma o say sika ni dwetɛ yɛ ne ya. Ye bom pai sika sem. Apomoden, awaresem, awo, ye ma, ye juma sem, ye nkrata sem, obi man so home office, ye social, ye bom pai e dia bewrade nim se erade man nsa so, nyame man nsa so, obonefo no ade bia waso mo, onyame de otre nsa wo ne bremu a, nkunudie eye ne madea, ka se erade kai me, juma sem, mesika sem, maware sem, bambo, mabuafo, me mano, akwantuo no, metrene ya brabo, akoma so ade no, mawo no, meton ayento no, appointment no, erade kai me, yamadoye, yamame dance ye, open your mouth and pray. Pray for testimony, pray for breakthrough, pray for financial breakthrough, pray for destiny help, champion one powerful, destiny connector, destiny help, pray for healing, pray for financial breakthrough, pray for testimony, dancing, Juma Samu, Usika Samu, Yewano, Bombay, Surrounded, our Samu, Tika Samu, Juma Samu, Entrata Samu, appointment, Boneno, Wakoma Suade, Oh, in the name of Jesus, shout Amen. Amen. Ya me shiramo pi. Say na mo say mombre na mo de follow see that hour. And I'm saying the brand na ye jumanti ye brand na ye be ye won show no documents no ready. Ye be boss on pie. Na answer na no. Mo amo pese ye na mo bon pie bi wa so da ye born bi anoma bi. Mo hwe TV, mo hwe screen de. Na mess ne me say go screen so nyina ye no mess. Ye sign out of from me team. Ye no ba bon pie. No mess ni 0557 0557 000 967. Now my toss me no 0557 0557 30 90 80. No my chat was 0553 53 89
89. Numbers na me say nyina so your WhatsApp. So o my higher you be add to see that our platform no so. And then nyame asebe buy quotations nyina ye wi ade nyina akogu ho. Na wo so wahwe. Sabre de page our documents. Page unsu na your mom pie. Erade me giran fi de kese so ehye wasem tumi. Wasem ahoden. Psalm 107 verse 20 so soma wasem koje ma. Me soma wasem na nwumre se wasem tumi bowra nsuo no ma. Amen. Nsuo no na ne Yesu moja. Amen. Ena ne nsenkyerene nsuo. Amen. Ena ne ayaresa nsuo. Ena ne healing water. Ena ne the blood of Jesus. Amen. The miracle water. Amen. Ya odi nsuo be ye bia erade ma wadanse o documents o phones our page o passport adebia o CV me frɛ adanse go so me frɛ nyame favor go so me frɛ senkyerene to documents no so o Jesus demo James say amen. Amen. Nyame hyira wo pii na nyame ma wo nam home na ade papa enkyerɛ Yesu amba o same time ye besan ehia. Have a good night. Bye bye.